Ese me Sean Solomon from Tom. Ya from Tom Manson. And the Manam Cassia of Yashemi. No man in the no de Biarata. Yeah, of Freddy Diaz and a path with Bia and the red and I go. Saya here in Nama to head it up. That's a bit of it to Hena, Tona.
sɛnea ni dodo na ni efɛ no King Solomon anase Zoro ɛnɛ nyame yɛ adom na nanom ma kwan a wɔse bibi kyerɛ no ɔno ne wura ana ntiamoa panyin wɔse bibi kyerɛ no no ɛnɛ sɛnea dodo na ne efɛ no King Zoro no ɛnɛ asesa ɛnɛ yɛfɛ no Nana Yaw Frimpong ɛnɛ obi a dodo na bɛfɛ Nana Yaw Frimpong because ɔsɔ afrɛ mɛsɔe akyerɛ sɛ owie mo nsuo mo kɔmo ni bre mo ni nyina no bɛboa apɛ da wasema ɛnɛ wɔyɛ adanwoma se aboafo hene ɛnɛ Zoro adanwoma se aboafo hene ɛma adanwoma se ɛnɛ sɛ ri nya ko hu yɛ no nso ayi bia kɔso no eti ɛda se da bɛma mo sɛ mo dunya mo tena mo hwɛ Nyansabɔ TV ɛda mo se paa